And what to suffer Dan sound so na madam Panuso. Dan or my Dan day in the coat of JCC from Dan and that street. Into a pen or say Dan licking a mammy into true licking anymore. Hey, Ghana deɛ nsɛm wɔ ha o kyɛ sɛ de bia asɛm foforɔ ba na sɛ nkɔfo awareɛ ɔmo tim sɛ ɛnyɛ easy saa awareɛ no ebi mu te awarebɔne mu ankasa saa awareɛ no deɛ ebi mu deɛ emu awuram na deɛ abɛto dwa ne sɛ ɛyɛ maame bi a ne din de Millicent de ne kunu akɔyɛ ɔyerepa futuo ayante na show ne so de nsɛm bebree akoto dwa wɔ hɔ a kyɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ ne kunu ne din de Martin. Na Martin yi military personnel kyɛ sɛ Martin yi ahyɛ no ama ne bɛrima foforo ada. Me dey ba me we are sitting na dia esi eduma te se dia ye me wote. So jeni no. Me patro an. Ti me ba o ukunu wo dan nim. Patro me ku. Na wo frɛ me hey. Ti naked to naked is naked 3 square. Me patro an. Hey. Ukunu wo dan nim so jeni ni wo dan nim. Na wo frɛ obi a ye frɛ ne Dan. Patro an. So ba dan nim. Patro an. Na wo so obi a naked. Nipa miensa. Ye ni na ye naked. Me ku ye naked. 2:1. Mema me no ye naked. Aha let's talk GH rumors and any first time I will share my message say over subscribe e dey ama me na afi wa click on notification bell no so say de be ya we upload new video bi a won sabetimi aka na wa share so ama afoforo abehye na ensem ama me ne di tu dwa de emu ye vrema nkasa yentie ensem nimra eno na sunyane barracks 3B no mudi name me hia ese eduma tesen staff sergeant ese eduma tesen me na atena for 14 years ni wabu me kwasia nti eno anti na menam antena ani na ne se me kuntu kwan 2022 me ne me kuntena yen sometimes so to me de me number e man crofo frɛ me yere na pɛ no on be ya enkosi aga nti me kuntu kwan no e na number bi frɛ me o frɛ me a asɛm obɛka ne se me kun se ombra no be me massage na me se massage se sen me nka nkyɛ me kun se me yare o me nka kyerɛ ase edu se me yare na se edu kro ba betu kwan akɔ Lebanon no na onkasa me ho na wahia baywa soja ni bi e wo 3B a wo so kwa ba be ware enti massage sesen o se ame de sa na wukun aka kyerɛ me enti me kun so ba betu kwan na me nkuta phone no gi me phone free me nsa because of mpran na o twini enti na nani abre pa enti na enya asɛm ketewa o gi me phone free me nsa enti emu ho no mo san check maayen enti check na me se me ma check no enda me ho me ne na wo me nsa enti me de check no koma ne pani ba ako na me call ne pani no na mkɔbɔ na mane se da mpacho asɛm se no obi afrɛ me aka kyerɛ me na ɔse daabi we de mente ase na wo aka kyerɛ wo kun sɛ wo yare ana na mse da daabi me nka bibia nkyerɛ no na menim die nti me nim so pɛ so ogum anim asenti na ɔyɛ saa de a nti papa no ankyɛ na papa ne ka kyerɛ me sɛ ne pani ne ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ number na ɛfrɛ me no metumi de number na mana na msi o metumi de ama no fi sɛ ma twɔn number no nti papa ne ka kyerɛ me sɛ si edu afrɛ no sɛ phone a wagye afrɛ me nsa no ɔde ato wardrobe ne soro hɔ nti no menkɔ wardrobe ne soro hɔ no na phone ne da hɔ na ɔne me nkasa me kun so kɔ no nkasa me ho ɔnkasa me ɔfrɛ si ne pani ne so nti ante na emu hɔ na me kun ne me bɛyɛ fine na da mean sɛ asɛ opportunity bi wɔ me hɔ ɔne me bɛyɛ fine na ɔfrɛ me na ɔde bɛto m'anim sɛ Millie me pɛ sɛ woyɛ massage ma me na me sɛ Matisen wo ba be kono empra na otwe na mu dendenden wo so kwa ba be ware abayewa no wo so kwa ba na wa ba be ware abayewa yi nti no ye nim guase na opese ogumi na o se o da bi asema ante na me kun ka cha me ne se massage na o se menye no o se ye ne fe nti asem no ye mitimu na me se ye o fe sesen o se me se ye me family mi ana me yere ne wona me se ye me fe na me se o ko me nyare na sepre ko pa wo se ye o fe sesen tiante na didimu na ode me frɛ number na frɛ me no o frɛ me o se ukun me openkwa ase na ukun se me mra na me be massage ma na me se bra me srɛ o me kun ni wo memba me pa chow me sada me srɛ o memba no si yo wate tiante na bra na ma tie hope na bra ne kwa be ka kyerɛ me se maame ukun me hu ne sa so oni ho adwen pa nti fa ho adwen na me se saa efi se nti me so start se me narrate story na esi wo barras no abaya no ne nti antena edidimo anti oye na ge no bra no e kan sa kyerɛ me nti ma anya massage no nti omokɔ a ye ma 1 year 6 months no so no
no buy or sad but 2 men am say there be Martin men ye nti buy na nkasa for stay no ana osade betu me no se mili se wanya ade na no ma ye 1002 wanya ade na 1002 na me de mamo no me mfe ma e massage ene massage de me pe massage kura he na nyo okru na so ye massage just on friend be ma na be ye massage to so e ti se wanya massage kura na okru no hwia no de ma ye me ko mesika no onsanka ko ani ma me nti o kan na me se o Martin me pa cho no se ai me se ade na ye me fe ye ma me nti otumi frɛ ma hamache na ne nsa da ne nsa ye mu pa me chew na me se nti ante na afɛ de ekɔ no na me se yo Martin waka amate nti me gitu wu mu na me ye massage no o ye massage nsese me pa cho me gitu mu no me ye o se chop ade wa pom ye o ya me pa cho da bi me nyare o ka se mu abu pa cho da bi wa chi ka se ye o ya da bi ti u gitu se o ye massage why na be massage no dia ma o se ono ankasa ebe pa obi ma nipa na ba nti ante na akwansin aba mo marital home pa cho marital home ho no no nti si me kun wo ka nti o pie oba ye pe na ode boy ne ba na ba nam si Martin nti wo be hye me mama ye saade we se ya na o se an wo be ye an me ya na me yere ne wo be ye na asem no so start na me frɛ ma ase ba eye sisi aje ye wasankare na me bo ma ase ba amane se sisi me no ye fine pa na sem say na Martin aka ma ase ba se an nini anom ne na kasa nam sisi I'm expecting say wo be kasa wo na wo ne na kasa nti se wo ka ya saade a na da me say dia wo ba na ye no wo de ko so dem wo massage ni hia me boy ne baaye me ye naked me Millicent me ye naked oba warefo be ma ne ma me yi me hu ni na ante na eche oba ma fofo o se asem we ne kan be me de ba me wiase ni na hu dia esi eduma by Ghana TV say men kan show say hu be hia ti aye Ghana for yi dia ye be patronize made in Ghana products ama o my Ghana atumi afa ne to mapa efra the santi say wo ye made in Ghana products nko ade a wo show screen ne so a numbers bi e wo ho mestro say obe short video now they ascend numbers no ye be bo hu de bro am free aface we hia nchemu bia mestro say obe free numbers no by Ghana TV streaming 247 e wo YouTube osi akopiem e wo Roku boxes so a streaming e wo ho ukopiem e wo Google Play Store so a app ni wo ho betimi a download na woni ye interact so jeni no ti me ba ukunu wo dan nim mpacho me e na wo frɛ me hey nti naked to naked is naked 3 square okay ukuru wadan so jeni ni wadan nim na wo frɛ obi a ye frɛ ne dan so ba dan nim na wo so obi a naked nipa miensa ye ni na ye naked me kun ye naked 2:1 mema me no ye naked oba ba ku so ye naked 2:1 ti nipa mien na ba ba gro na ye dem so ti abofra mienu na gum pass nti na chese ehu aba eto wo dan nim to so nti bra na ohoho a wunim na da ukunu so o meya o massage no waba na massage so ye de naked na ye massage me pacho ye ni na naked nam say pioto no so ho so ye massage ho ante na pacho no de minim to so he nti ante na boy no ye pe no say dan lekene mame dan lekeme se lekene mame ante na asem we se me da me na o but I say me voice out dan lekene mame lekene mame mia na media mia na maye ne ho ade ti me listen to me ba sabre no kru dampa no so bi ante na mpacho me kun ye naked Matisen Matias o ye naked jira ho na wo dampa no so matrimonial bed Matias nti ono so dampa no so e na so dampa no so and what tun safre dan no sa ono so mna me dampa no so dan no o ma dan ne de ndi kotodwe sisi form dan under straight nti o ye pe no se dan lekene mame nti true lekene ni mo no o se dan mia na meye mia na maye ne ho ade enene nda mame ana so da ho me patwan me kon su da ho etitama ade ne ba be koso no kwa na me feri ntimi ntoma egu manim na me se Martin wa mama ya ade a me krampe na me kan asa nti na me hwe me kun hwe me hwe no me hu ya ne se me kun aye sei na otafre na no otafre na no se ya na chese djuma no koso no match no koso no suwom sawam na bema wawale ni yire o wati sika afra na yire mo afra ni nyonko bema se bema no meye ni yire ho adwuma ti dan na oyo hoho a wuni ne da onse wo peda ukuru na afra na ba matrimonial home abawura bedroom ayi ni ho adeja e show ba warefo a bema koji na afra busuanim se ono obeda ti ono wo sia na no na kunsu da tafre na no no shasro no tafre na no so we free ni o ma boy ne share condom enti
Say your condomo, say your condomo. Match away our for a match. Ukun anyone signs some contracts near agreement. Some may wow, Najawa Kamese. Now, contracts on no coin. One ko say, Eduman come me bra, me bopa say, thank you, boy, bopa. Listen, take you away, ya bopa, and to shoot the wa, by the wa bonti, and I would down no team penny. Ana bema for fa wo wuku yenim tina bema etafrena no to so e pacho nti e course wie ye no da bi de o ye no oda ho bema na fa wo no of fa me wie ye no na okọ boy ni see na wukuru so da ho hwe na etafrena no me ensani na matrimonial ayi bed no so ne na ye wo da wase me de minti bi da to so e nti oye na okoja boy ne kwan nti omo pie ya pe na me be a gate na say there be ma me nkwohwe bat house wo water closet na nhwe say boy ne dey ade ne tu mu ana ba me search around ma hu o ma boy ne share condom ma hu hwe ma hu condom bia wo ho na ma ante so say all flash enti me nim se bibi na me kun de kwa akoye o se de ye o enti ante na eno aba atwam enti for some few weeks no mo de man call atebubu enti atebubu ni mu no ono frɛ me osa frɛ me biam osimili me pese osa frɛ me biam osimili me pese wo sa ye massage na ma me nam se Martin na say adwuma me baba ye na we massage adwuma we ye massage we ye Mwamonka wo de wo hwa we massage enkofo da ho ne etoto ye kase kaka we massage we nya massage o we ye suhumu sawam nya massage ti wasa fro say dan no befa wuye no enso sebi ku ne be madwodwo na mpacho da bi ne hu abaji ni to mpacho da bi ne hu wo ho pa ti wasa be ka cho say ne wa madan na ye wo no enso no afa ye dai nti kwate bubu omo de ne kwate bubu for 2 weeks nti emu ho no no de sika bi jame nti mi di sika no so ana o se o je sika na ba di no na me se o Martin mesrew nti na afa na me kan enye ye na me kofa me maame ba ko se mesre no o be pa cha o maame na me kun se me fa sika na medi ne fa ama no ana maame ne ba na be pa cha o maame ne ba be pa cha o wie ya afa o sa kwa atebubu o se sika na ma pa cha o wo ho no wo je na me se o Martin na me de na sika no medi ama se me try application bi ana wakọ se medi ye mfa me nti me de na me discan na ma wana o se ya kwa ba fa so discan ba ma me de se wo fa so is either se wo do onkwa betwa so ana me nkwa betwa so na me se na de aye de na se owo bebem nti eye anche na number bi frɛ me na me gya ware koye me gya ware for 6 months ya bucha fo ne me kasa ya na me sa ba back nti me koye adwuma bi wo rich by a lady no wo ofanko ye frɛ ne na ana nti me wo ho na number bi frɛ number ne frɛ me o say eye me o mili eye me sister na ana na me say o sister na ana me te won ka ache o nti emu ho no nso na me kun ne so frɛ me sim o frɛ me o say ai mili se sika no wa ma me nsa nka sika na enye papa emma me no mi is either say wo do kra betwa so ana me bi de me kra betwa so tiante na fe de na asem na aye den ama me na me say aden o say ai busuafo se de me pa bia me mfa nye o na me say sa me busuafo na kan sa akere o okay nti afi na course na eba na boy ba ko frɛ me nti na ne frɛ me na obeka say wo se mili wo ba ye no na bra bi se na ni je wo ho nti no bra ne ka se na ni je ho age wo number na bra ne se obefrɛ wo anti na at sport no de me dwen pre ko pese ye me kun afi se o de ye me bra ne se obefrɛ no ne wakasa nti bra ne frɛ me na me di asɛm ne to na ni se bra me kun diska bi ma me diska no me kun so se oba na siska ne se anka obeku me nti me hu kan me fa so me nsa be kan siska na bra ne be ka se woni problem kra me de be ma nti bra ne promise me 100 million so de be ma me na me si yo mate nti e ho na ne frɛ me na ye naked videos na fa send ne be ya wo be attracted to him na odisika na edi ama na me si yo mate so do ba ko je 100 million udi naked oba awanim eda ho kosi patron sa na me ye videos no e de ko je 10,000 patron sa na wo mo 10,000 nipa na ka chere me me Millicent wo bo emro 10,000 Ghana cedis tinia wo kunu di wa famu wanhia wo san ekọ na enyam me wa kra se omo hye kire
yɛnkɔe ti wo pɛ 100 million 10,000 ti wasa the naked video akɔma obi a woni ne da ana woni no me pacho me nim no wahyia no pɛ me nim ne da ti wo the naked video kɔma no na wasend 100 million na wasend 100 million na ɛda fam sa de man tena me ye nyina ne sɛ o se mi kun ne sɛ sɛ oba na manya sika na ma na obekume ɛdi monkum antena na me suro me so mi waja me ma me nsa ko busiafo mpo na busiafo hyenka asemi ti naked video no betimi asolve a car wudi ukunu mi bu sawo sa wudi naked video se be ma no mpo uni no ana uni baby a ote baby a wo mpo dia kebe bi unim ne dan na wakasa ne wa hwe wade jamunti ukoda kobo ne puluma da oka unim dia ote unim dia owo se ukuna damfo se wo boapa se wo hyeda se wo bopa na wo send naked video say bra hwemanim nyina ne me bai so say ye v shape trapezium Jesus Christ general me 10,000 sani ajiska nti antena videos ne ko wie ya pe na me kun fi atebubu bai o si mili nti obe lucky gate no na o si mili sana wote ye me kasa ya de ma me a wonye na emom odipa hu fra wo de ene wa ye e de ama no sana wote ye eti me sori ahama chi na bibu kotodwe na me se mate me sro me pa acho enye me bo apa sika na wo se wo je no eno na me pe kwa me fa so a me de be ma ofise wo se wo ba enye papa me su mi suro enu tina ma me ye ena oje tu mu se yo wate ti se wo kro enim nipa kra o se da fra se ma naked video me pa acho ntimi di true color efrey nipa no me frey nipa no menya edin no Marlene Smith enti ekire na me ye me hu se de me send mobile money ama nipa no me send mobile money na me benya edin no Jude Sian Akowua edin ante na menya ye no no Millicent wa mama di hu ya kakra o chesa oba ukuta mamiensa ti adwenya adwuma kra de wo 10 gig wouldn't can chim say 100 or 10 gig nipa woni no da oba worry for do naked video command say 100 million nano so was send it ninti ba me ti ehwe nyankopon anim di naked video no so akoma wukunu ono so ba afie no so say ma so mu o se wa so mi mu o se di o hwehwe na nensa aka wa wie o se wa so mi na o be so wa bo jaman o se di o hwehwe na nensa aka nti wa wie asem o kan no no nti na me nimu mpo se mi kun agi postings akọ Accra nti ni few months pen on me di nkra se o konkran nti antena to be frank me suye na me say eti that means say no ntina wo ya massage wo di different contacts different me na say wo ja ye ho akọ enu ntina wo yes ase na be obenya sa akwan no e di apamo me ana nti antena me bo me maame amane asem ne so ba ye no me frɛ me maame ti abusuafo no e frɛ ma ase ba ebo na mane ma ase ba so mo ne be kasa by kasa no still I say wo sha family no so they are aware of their brand ye no nti asem we see ye no no se han so beto me enye papa na me ka che nkola na se mo mese ne enko nti me call Eastern region mipom e ho na ye wo me asaman kasi mipom e ho na ye wo me nti me call me mada ho na me de asem no ko to me ma me anim se ma ade na mo ka se esiedu ma enye na esiedu asem ya mama ye o me wie ya o se me sesa me ne ma na me nko no sesa me be fresisi no bo ma ase ba ma de nti ma ase ba ne ma ase be ma ene ba e ho nti me wo faba ena obetena asemu ni mu ena mpanifo bi no obetena ase nti ye ka asemu ni wie me narrative me story na ma ase be ma be ka se na Martin se wo yiri to me ye sa akura na wo na wabie kwan no e de ama na fi se wo wani mu no watumi ama oba be ma afa wo yiri e wo wanim dia se wo yiri ye naked ye di ma obi foforo dia wo na wama ne sa kwan no nti ma ase be ma dia se ma okan ye no no nti wo we na obisa na se Martin na ade a wo ye na se kire ne sen papa ne bisa no no se asechire ne sen o se a woni mu dia nkrofo ne omo yere no mo ye wodem emu aye omo enti banka teche kofre wonyonko be ma so o mechi ma yere nkrofo ne omo yere no mo ye wodem ana me enu mama mi bisa o aso oba wati sika aware no obetumi akofre be ma wa bontere adakete so se be ma fa me yere na me hwe me bisa ye ne anu mama wo de obetumi akasa yes wo unam ye yemfa ntoto ya bra bohom se waware wo yire aso betumi akwa bontena kofra be ma foforo se be ma be fa me yire ma me na me pahwe
Adan. Ɔsi ɛyɛ ne fɛ. Ne fɛ ne deɛ hene. Ne fɛ wei ɛtan nyɛ fɛ. Nyansa ba kokora nim. Sɛ wo dampa so, oyire da hɔ na bɛrima foforɔ ɛfa no. Ne fɛ ne deɛ wɔ he. Wei ɛyɛ wɔreɛ. Anasa wɔreɛ na yɛ wɔreɛ no, wei ka ho bi. Na ɛyɛ ne fɛ nti, mene wa kami dwane. Mesi kami dwane. Sɛ massage. Wosɛ wɔse massage. Afɛ akɔwie sex. Na massage ɛne na sɛ. Na ọba wawari how many years? Mpacho 14 years. 14 good years. Why obi pay? Mpacho debi. Wa fa to pay. Mpacho debi onye. Wa tata o pay. Mpacho debi. What the bibi susu pay? Mpacho debi. 14 years of marriage. Nyame a blessing nkola miensa. O se massage. Any over come massage therapist. Na massage rano. Omo ye specialist. No wa miemia hie. Ebusia asem no eno no mestro say any comment bi a wo bi a weja e wo comment section ho e de ama me ne say aware mu nsem e dɔɔso ankasa ye besre say ye beto aba ye ma ye asomdwe ehu ehia ye. Ebusia ensem wei e na e trendy e wo social media me de aba besom mo any updates bi aba me san e de beba aba besom mo bidin e de na na akua santoa makram.